yadesua ene nkomo a ya peja beye bosome enie na yebisa se kasa ahodoɔ sɛdeɛ yɛsika wɔ yɛn nsɔre mu sesei no ɛyɛ Bible kwan so ana yɛhunu sɛ well saa adoma kyɛdeɛ ne deɛ ɛntwa mu na mmom kwan a yɛfa so a yɛyɛ no ɛnɛyi ɛno ɛna amana yɛ bibia ɛwɔ hɔ ɛnom anwumire yɛba bɛtoa saa de sua yi so na yɛdidi nkɔmɔ no afiri ha ɛnom na yɛhwɛ twerɛ no agina soɔ ɛwɔ saa asɛm yi emu deɛ Bible no kyerɛ yɛn ɛne nea yɛkeka ho ne nyina da yɛde brɛw anwumire yi yɛwura Bishop Maxwell upon Asare the 101.1 Church of God 7th Day asafo no ono hono odini dwuma watena se ene anwumre ewo ha Bishop yemawadwo yemawakwaba yo nti obema wo microphone aba on medase mediri se efie ye efie boko asoro nso boko ye de nyame ase sanso ena anwumre ye Sempakani Philip Kofinyan Market Circle Church of Christ asafo no mu ena ono nso owo na anwumre watena se ewo ha Sempakani yema atena se megiri se efie ne asafo no emu ye de nyame ase sanso na anwumre akenkanfo Yera Evans Labi ono nso atena se Evans Emwakwaba yo enye ono nko yenua Emmanuel Ansa ono nso ebeboya ma yakenkan kyero no anwumre ima Emwakwaba mejiri se wo ho yede nyame ase yenhyase ntentem so a na afi yemfa ejano enhyehye so ewo ha ennom Bishop na wotwe etwa mu o ma ye hunu se eye sa kasa hodo ana sa adoma kyede ne de entwa mu na mmom kwan a enei nsori binom eye no eno ena asembisa ewo ho enom yentoa so emfiri ho enom na yemisa se sa eye kasa ahodo ni dwumadie ewo Bible mu no se entwa mu de a ene na ne kwan be na yesa ye fa so ye no ewo yasetena ana ye nsore emu kwan be na ewo se ye sa kasa no sa adoma kyade no ye de ye adwuma wo ye nsore mu ye mompa ye wadaroma fa ye shase na we de ye nkopreko kafra na nkamere ye afi wiase nyina hene ene ade nyina sotumfo nyakopon wo doba Yesu jimu anadwin so yeda wase amen ebise edamu ni nyina no ukura ye mu ti sede ana makore brinsu amwa o tua ne nsema mogabum ehwe ne maso wa ama ye ho amasem edwumadie nyina mu na amanye biara ama na wusiesie ede amasa don hwiri ni sabre eno nti yesanso eda wase bio de ho de hye wonsa yesre wadom yesre wonyansa yesre wo nkyekere papa bi a ebetimi aboa ama wasafo ene wo ma enya insurani adom na yetimi asom ye yesre nti ase nso ede ma yetifo nyina ewo Yesu jimu anadi Sompa 101.1 yebekose yeyiwaye na yada wase ewo Yesu jimu amen yo entina ene bishop yensha se mfiri ho na yenkwe yebisa se na wotwe twam no wo ma yehunu se saa duma kyade no de entwa mu na kwan a ene nsore ahodo mu ye no ene a ebi ene Bible no bo ebra enti ye hwehwe kwan trenene no na yebisa se saa duma kyade no kwan ben na anasene sese ye faso ede ye adwuma ene okay ye chiefo ni nyina wo mojo so na yesanso da onyankopon asibio se amen wamaye anwodin ma yetimi asanso aba
adwuma ne hyɛ da ni faako nti ya edu ba bia na kwantu no e de akọ ba bi fufu but ene de Nyankopɔn adaroma ɔde ya ba bio right na de atie ne sɛ mame start was her uncle we eyi ekuro bi a ɛwɔ Greece your friend no Corinth Paul letter bi e koma wo mu na apie wo ye Bible no mu it will be joining two major landmarks bi you can say it will asase bi a say etia bi sa na joining asase tam akase mienu right na ni position na daninti no epo wa ha epo ne fasi ena epo nso wo ne fasi enti na major city bi a na ehu hia pa de ma Greece man no apart from mu capital town here for Athens any Krobiti says Sparta yeah wo man mu no Corinth was one of the most important cities in Greece man right na a cosmopolitan area ntino na ma enipa hodo bebre ewo ho kasa hodo bebre nso ewo ho enti Greece fo no kasa no wo mu kasa ne lingua franca bi a kasa bi asa that time no sa period mu na Paul tro krata no na kasa bi a learned men no akrachi fo no sa kasa no na wo mu eyusu pa but apart from that no na yewo kasa hodo bebre ewo area ho no awu muka na saa de no na ema enipa na wo eba asafunu mu no asa that time no wo mu downplay the use of languages no na wo mu de kosu commotion ewo church ni mu nti na eho akohia se Paul betro krata bi na odi akwakọ chekire enyeme mu edi akire wo mu nti za wo a we say 1 Corinthians no chapter 14 no delve more on enyema enye efa tongues no ho no dan de eye ana say yomu ye na eye no nti yomu ye de na nye but Paul mum ma direction no say na munye no right so nti adia no nti say ye kan no say tongues no one of the gifts no Nyankopɔn adoma chedi mu ba akonti ye adwuma na ekwan ben so na emfa so a enya dwuma de a enya ne be hwe no from the light or from the angle say adwuma ben ye de tongues no de okay so I know okay nti eno no yen hwe sa ayiwe Acts chapter 2 okay verse 11 ansana maba 1 Corinthians chapter 14 ho no right Acts chapter 2 verse number 11. Tongues no adwuma ba kwa ye de ye ne say ye de bomb pie. Okay. And na me ye reference jaba. Right. Acts chapter 2 verse 11. Verse 11. Awurade asam say na ye creator for any Arab for ye te say what the yan kasa kan yan kasa kan pa de kase. Acts chapter 2 no de oba Pentecost da no. Pentecost afia no a ye bo Kristo Yesu asenwie mu no Pentecost no. Okay. Saada no ena honkonkron no di nkan ba esuafo no so enti ejabi so we enipa na no mahia wo hono no a according to Acts chapter 1 verse 15 no mo ye enipa be se 120 right esuafo du mienu ni nyina wo ena Mary no enso eni Salome no ni ma no wo mu nyina kan wo kan wo nyina wo ye be 120 ena ejabi ebe pie free ebe sisi wo mu nyina pampam ena ayete say jana ayete say techerema bi apapa mu no na ehon wo free ase wo mu kakasa wodo enti kasa na wo mu ka no enam say ye Pentecost dan enti no na Jewfo no bebre ni Jewish proselytes ni bebre free different parts of the world na wo maskata ko no amoma ba Jerusalem wo mu be Pentecost dan because according to Deuteronomy chapter 16 verse 16 Nyankopɔn ka che Israelfo no say every year bia 3 times wo mu mra mehia na wo mu emeyi wo mu emedi afahye no nti Pentecost da no eson ye no na wo maba be hia wo ho ena eni amaye be hia wo ho no kan Acts wo na wo se amama na obobo wo mu din no wo mu ya be se 17 na 18 na se obia eno na o ka se obia te se
ye ka ona kasa ni krom kasa no na no mu de ye den osene wadi yi Awurade aye wosi na omu ka kasa hodo no adi eyi onyankopon aye na wadi ka onyankopon kase na omu de ka onyankopon kase ho just last week me ma example bi say fa na say me ka kasa bi English language na say me the English language no ka nyankopon ade kase ana me use twi language na me de ka onyankopon ho ade kase a edeba na me ye no me bɔ mpae utwere ampontumfo nyankompon ti asefo Awurade a ho ye hu abɔ soro bɔ asase epokase ni munyema nyina sɛ me ka onyankopon ade kase yes me nkasa nkyere nipa enye nipa na me address no me address onyankopon nti eye prayer nti sɛ wo be use tongues no kasa no ade aye bibidi a edwuma ba ko abetimi ya ye no eye sɛ wo de bɔ mpae okay afefe Acts chapter 10 verse 46 eno so no Peter on na nyankopon ne braso se odi odi asem no efijufu nu na odi kɔ amamem on na nyankopon so edi nkanka che jufu no se amamem fo de mamu mu man side kra ma omuhia kra mamu bia amamem ni bia mbem na asakodu ba bi ma nyankopon pese onu kuro ya nso pese wodi eyi no asem no ade kwa mama 101.1 FM enti nya se nyankopon di nkan Peter kra odi asem be kwa mama mu no ono kasa kra no osuro ye nyankopon kanti on pese odi be ko enti nyankopon de oye ne se o ma Peter no kan kasa woro wo Pentecost da no Peter o kan ho no kan kasa woro no enti o kan wie ye na nyankopon ma ne sign ne se me pese me di asem be kwa mama mu enti kwa mama mu ho na on pese o be ko na nyankopon yi ahiana bi kire no asentuma ayachechi no for corners no na muwa na woso no omu ye unclean animals nko a na okache Peter se kum na di na Peter se mimi aboa bi a oye quinos anase akatatos da two Greek words no use no ana nyankopɔ ka chen se man kan kire me se obi ye quinos ana akatatos oye sa 3 times o yi ade de koye o vision ni twam apɛ na enipa miensa abegina ɛhɔ a omu ye amamamfo na omu si Clorios owo Kezeria ni ekuru bi ewo Israel manu ofre Peter se omre mu omra ne nchen ene Peter ampa bishina no wahunti no se amamamufo no na ananka enkane no omu so omu ye omu hontie no afedie oma omu abam nti Peter nko na Peter koe oduru wona Cornelius abobo anifiefo ni nyina no ni o matena se Acts chapter 10 enti sada no kasa no a Peter no kan wo Pentecost da no Cornelius kra no ni fiefo no bi amasu but no mu kasa no verse 46 o se free say what say yate say what the tachama foforo rekasa na Cornelius ni fiefo no wo mu so kasa hodo no mu katons enye na die ya kan shongondoro na nye that kind of thing ni biu a language one of the languages we wiase bi ena no mu ka but a language bia they have not been schooled in that language before just onsu asa kasa no onte ena ntachere madane ena okasa kasa nti onse Cornelius ni fiefo no wo tachama foforo rekasa wo mu de chechere mafoforo e de ka onyankopon na wole yi Awurade aye kase ede ba no mu de ye no se se ata Awurade aye wo mu de yi nyankopon aye nti se wo mu de yi nyankopon aye dia na je se ye prayer no mu de bo wo mu bo mpaye ena wo mu ka sa kasa no e de bo mpaye no nti empire nti adwuma ba ko aye de kasa horo no ye ne se ye de bo mpaye but enam se na kolonto asafofo no wo mu abuse sa kasa nti ena Paul de regulation ade to ho se wo kakasa no a enya kasa bi ni wiase o but wo kakasa no a regulation da ho ne se wo nkasa nkyere nipa na wo kasa kyere wonyankopon eno ni kyere mu no ene wode ba 1 Corinthians chapter 14 ho was 30 ya no verse 2 no kan English no he verse 2 for he that speak in unknown tongue or see for he that speaks in an unknown tongue speak not unto men 33 verse 1 follow after charity or see follow after charity and desire spiritual gifts but rather that ye may prophesy but what I want you to do is to prophesy for he that prophesy no so one of the gifts yes. Oh yeah ne ebi mu equity spirit no
Holy Spirit no to gift no. Say gift no any tongues no never. We say last week me analysis be say wo ankasa wo ho we a different entity. But wo enyema bi wo car wo ship wo dan wo we enu ye wo nyema wo. Right. And I'll bet you that will be. Enti hon konkron no de ono no wo ho or a different entity. Ena ono no kuta achede ebi ye nyasasem ka nimbiesem ka kasa hodo ayaresa do achede those things no. Enti kasa hodo no the regulation ni bi ena wo kan wo ha no. For he that speak in an unknown tongue. And I see, but he that speaks in an unknown tongue speak not unto men. Speaks not unto men, but unto God. But unto God. For no man understand him. Aha, there is confusion about but no man understands him. Oh, where you one of the difficult verses na wa Bible na enipa no wo mu gina so chia asem no e wo tongues no see say kasa bia obi kan twi Bible no see obia ntiase. Okay. So but mama nka mystery bi wa ha. Sa verse we na wa ha no. So okura King James Bible verse na wo kan a verse 2 no. So we kasa no kan no see he who speaks in an unknown tongue. Word na shehon no na ya tro no English Bible no King James Bible version na tro no unknown no. We don pasted ni ye. We won say sa word no italics. Se aka say italics a e kire say we say wo hwa Bible mu a be won say eno nko an no the boldness no a little bit faint. Ena wo mu tro nso a wo mu church an kakra. Oh. And say we nipa bi a you don't just read the Bible but you study the Bible. You have to take all those things no serious now when ye. And he said, "We share original manuscript mu a, and I say original Greek New Testament no. Who know the word unknown no. And he next say, "Ebe read it say, he who speaks in tongues, speak not unto himself but unto God. However, in the spirit he speaks mysteries." Yes. And he say, "O fan say dia na just say." No every moi now came from the original Bible moi or see he who speaks in tongues and tongues na all canon so no enye kasa bia ebi ni wiase. Okay. That's say or kasa obi or kasa ye wo wiase bi other say German, Swahili, French any other language bia ye school won ko hu school nkonko sua eho no na wutimi kan and you see nipa no or tongues no say say who kasa no krampo a you are not speaking to men. But you are speaking to God. Yes. Na say asem no who ka kire onyankopon na won kan kire o dia. Who ka kire onyankopon na won kan kire nipa dia. Adenti dey say pie free wa no. So when onyankopon tem asem de enyanka obi ante. Enti Paul the regulation dey ba. Two se meko further na ma explain sa words na. Yeah, we enko kakranka ho. Unknown na she ho no. We dey yan fan say King James Bible version dey ashim. So enti yan fan say ashim. Say eshemu a what does the word unknown means? Sa word unknown no. E kire say ade bi a ewo wiase a obi nnimu ana. No. Say yakase bibi ye unknown na. Unknown means something that one does not have any knowledge of because he has not been schooled or taught in it or about it. Ade bi a wunnim nima wunnim ni say unsuade bia wo ho and obi aso nche obi bia wo ho. It does not mean say sa the crown does not exist. Okay. But that's what you mean. You can say bibi ye unknown na. Yeah, enipa na fa ne say sa word no use no ho unknown no. E che say kasa ne ye kasa bia obi anim. But that is not the meaning of the word unknown. So what the unknown kura be shemu a na wo man interpretation na. Sa unknown does not mean say kasa no nipa ne kan no e kasa bia e bia ni wiase a obi anim. For example, me tamale mako tamale da. To me tamale is known. Meaning tamale because mako ho no mu da. Okay, nti mako sua me hu o mu street baby o mu school sie aha ni ade baby a me nan fofo bi wo baby a ma sorfo bi wo ni ade me hu tema. But e bia na me wo fase na me bay onko temada. Nti to this man tamale is unknown. To me tamale is known. Okay. So I said that necessity. Enti sesana ya tiasie sa de a ana ya kiremu a won kiremu nkonko chia no se kan sa kasa no ye kasa bia e bi ni wiase. Okay. Ye kasa ya ye kan ye wo wiase ya bia Ghana ha sisi ya languages e wa ha no. More than 80 languages dialects and ye kan wo Ghana ha.
but the prominent ones no any twi kasa no ne akapum ne ade le wo mu no but we can kan Ghana you so many dialects ne wa sababu no katonsa or ka dialects na ye kan bi okay ewiase nyina no ye were about 7,164 languages and ewo ewiase a ye kan enti so languages ni bi na if you have not been schooled in the language na say mystically ana ebia mysteriously na wo kasa no a wo na wo katons on ya meche no enti enya nia nansen o mo kan David Songondoro tentera mare nya no mo di bruntwene ni ade ana adana me ka say ya wo utterances bi wo ho no a it doesn't mean anything okay utterance bi wo ho an chere no ka de enso en chere hwe and enya language bia oh but you can then nipa no say na wo nim languages nyina wo be dey no say kasa na wo kan ye language bi na wo kan answer no say basa won so be gia tum say ye wo utterances bi wo ho no a it doesn't make sense it is no language okay for example say anoma wo si biaso ya nya kasa go su ho na abu no wo su wo dey numpo dey emfanto nche anoma ya noise na what does it mean? It doesn't mean anything. Then who say who ye nipendia because say who ye nipendia enkyere hwe but anoma foforo wo ho anoma foforo no bete dia wo kan say oh me brother anoma obati anoma de anoma kan say wo mkra no mu ni sa ayi no wo mu ni sa level no wo mu nya conscious of languages ni nyama niam bi a ye nipa ni nim no wo mu nya conscious of it so ye na Nyankopon ama your consciousness bi a even kra no utme link ye into his divine ethe ya eno no ema ye yetimi dwini Nyankopon mponchini nwa no they don't think of God enti kasa bi eni hono mo a anoma bi be kan yonko anoma na be ti ase no nipa de on ti ase we empty box ana grawa ye nsuo nim we jade to on no mmiri no na eye dede na ekwa noise na eye what does it mean so sa na obetimi de utachere man so aka kasa bi 1 Corinthians chapter now they see amamako sepakani hono yes verse 10 ose na kasa hodo bebre na we wiase ose enti kasa hodo bebre na we wiase na so emu biala ni ho a ni ase kire kasa bi ni hono ma ni de kire na se mente kasa no ase a enti sa wo kan kasa bi na kasa na wo kan mente kasa na wo kan ase a budi o kasa no se opotoni me mabu sa wo ye opotoni na wo kasa no so obu se me opotoni even we na all kan mpo na nye Songondoro na bi aya kasa ya ye kan wo wiase ya bi se bia wo kaso se me kaso ahili na se wo nte swahili a onya fa so bia wo kasa na me kan so ti se e bia me interpret e ma wo ti je me kan ase na obi echechiri mu ade kire wo nti adwuma ba ko a ye de ye ne se ye de bompa yes na other works bi so wo ha e bia me be emu a metimi aba me da se bebre Bishop Maxwell upon Asare na otene kan no mame ko eye Sempakani Philip Kofi Nyan ho na memisa Sempakani baby a ya bon komo no aduru enie Bishop nso de another dimension abetum se kasa no ya de bompa ye emane yeye memisa o na se wo bia na de nyina aka ho se enne yikura no sa kasa no edaso ye relevant wo yen sori ye emu ana Madawasina yasan echia witi kunso. Wa majoso. Yeah. Kasahudo. Enka. Oka Onyankopon anawura Yesu Kristo. Ne enyimzi odobo church no. Right. Kasafono esase. Na Kasahudo eka miracles. About the first miracle in the New Testament. Bra asafono eshase right a miracle tongue speaking so you can miracle bibi everisi elbo aboze nyasa edo ti say wa he me yare pa mu say Sompa FM odam ko hospital na wo hwo mo mindrubi metiwa manko hospital na yarbana meyano yaso Nyankopon asam yare me obugweni ma sorry obi a wewu onyane on see that then obi ewu no but say obi sorry a oye miracle okay now edikan no da medjuma no ana da medjuma di no
onyankopon oye for a purpose. Okay. Okay. The purpose also ye enye de obotum aboama enimpa achinesam ase. Well, Acts chapter 2 no yanka na mchewa de bi chapter 2 verse number 4. Right. Ahane bra mkonkon ofende kasafuro. Sompa 101.1. Right. O say nyankopon yen for a purpose. Yen tie de atwere no kan ne adanse. 2 verse number can verse 4 ni ali. I say na homo kronkron ye won nyina mama. Na wo firi ase kasa foforo. Said ya honhom ma won se wonka. No de said ya honhom de ma won se wonka. No chere ne operation no there was something behind. Okay. That thing behind was the Holy Spirit. And the untum for one pair and play bibia. Right. Konkron kede wonka and okay. For verse 5 na Yudaphobia woye nipa de ferefo a wo free wiase ama nyina mu te Jerusalem. Na eni baaye no nipa pi be hia na won adwene mu ye won sakasaka se obiara te se woreka de krom kasa. Obiara te se woreka ne krom kasa. Right. Again. Nti Yankopon purpose of the ebinu no. Yes. Na sakasa no worka no ye bisasa na omo de ye den. So no omo de bompaye. Okay. Ana no omo de ye den. Na eye won nyina hodwire ni wanwa. Yeah. Na waka se hwe. Yeah. Wa woreka se nyina ye Galileafo ana. Na ye den na ye nyina ti ye ara ye nkasa wo ye wo mu yi. Party for ni Medifo ni Elamfo ni wa wate Mesopotamia ni Judea ni Cappadocia Ponto ni Asia Phrygia ni Pamphylia Mizraim ni Libya fa Kirin ni awahwo a we free Roma Yudafo ni wa wadane Yudafo Cretafo ni Arabfo te se wade yen kasaka Nyankopon nnwuma kese te se wadi ye kasa eka onyankopon ndwuma kese ye prayer sure ndi ede na wo mo ye na walk great things about God and you know in a way na preaching okay eka prayer ana empaiba ayenkomodi a woni onyankopon edi bi nye adwuma and you know mete onyankopon mepe adwuma again but this time round omo anti se omo bompae omo ayo nyakopon kese nti anye prayer yemfa kasafofro embompae ewo ni aye kan ye mu na yemfa mompae ana se ada ayiri na achede no ewo baabi foforo a ye de bompae medase medical church say for a purpose right and you know sa kasa no ani na adwuma no ewie na adwuma okay for a purpose and ewie ni purpose no ebra ye kan kasa ahodo no ewie na adwuma enti eni hobium I'm say bibi is it for the first or the second time you share no we say no kasa we say adne anye adwuma but e wo bible mu okay I'm say me kai say we say question bi sa ana me tell say bible ni sua no say wo sua also wonya bre na wo hwe anya because enye je wo mi nyina na e wo say ye to aso de ye adwuma wo de apply mo ho a enko yesa engam enti yemfa prayer I find the tongues embompai okay hwe yaka tongue speaking wa mamuko echi kakra na maba am say binum aka say ya wakasa foforo and ya wakasa hodo I'm the first equal will be some question no it will be some say sunsu ma na say sunsu ni na me just say sunsu bi ni right ebinum susu say Mark chapter 16 verse number I think 17-18 Jesus Christ kasa no kan ho na ha ya kasa foforo ahande de kasa foforo de entwemu okay but kasa hodo na etwemu kasa foforo ene kasa hodo ayade baako Sompa Tiwadiasam ewo no Mark chapter 16 na ewia verse 17 downwards yes sir na senkyereni bedi wa Gyedie echi midimu obetu ahombone obekasa kasa foforo obema awoso na se wonom
edubone biara erenye won hwe okay wade nsa begu ayarefo so ama won ho aye won den okay now Jesus Christ was sorry if you from or sign akosoro na all share esuafo no ma obesi enyoma wo beye fine and enyoma wo beye no say ekoye de wo baka kasafo from new town bra meme fantini na wo ya broni wo so ya broni ai na me ya broni wo ya broni and say broni na wo ya no say wo ka hwia kasafo from all okay wo ka twi wo ka hausa kasafo do na wo ka no okay enti kasafo from ene kasafo do after the two no sunsun ni kasa ene say sunsun ya bam okay say wo ka kasafo do more than one yeah okay kasa hodo ena foforo no de wo he foforo no ye me mother tongue ye twi fante aini enti me ka twi anasa me ka brofo are new to me okay that's it so Jesus Christ all ka chesu afo no say mo baka kasa foforo no omo no mo ni say na kasa foforo no ete Acts chapter 2 ena sa kasa foforo no a Jesus kan ye no omo kan for the first time okay ena omo kan ye no so no enam say omo mbe hia wo ho no na enye one nation about 17 nations ena wo hia wo ho ntino o de kasa no wo ka no dam nations e be hia wo nyina so ede what's it ekamu entina eye foforo ede mo mo plus eye one enti more than one right ekamu aini asande yai asofu bebre e wo yenso mu no ebi wo wa yesum no nde yenya labere ni bi e wo yesemu ontitwi e be yensum a ye de twi anafanti ene ye de ye esom labere ni wo bopemu no o de esom nankasa nso a ye no onyamu faso e be de ya bo no mo be de okay yemu no so betum aka laberia kasa enti memi preach wo fanti mu no ena brother so eden o chim laberia kasa o tongue speaking nkemu kasa wo fone aka na bi eno no right se yenya labere ni yenya America ni yenya kwafu mienu bi ewo ha ena yanso ye yusu twi anafanti kasa no abe 3 akaye kasa hudo 101.1 FM enti fanti ya de fanti preacher o de yenya obi a botu ache labere ni mo ache ase yenya obi so botu ache ewa America kasa mu America nso ada wache ase yen sa kasa foforo kasa hudo ikam enti yanda no kasa hudo e wo ho no de ati bia no purpose ne se kwesi akasa na yeka no o se ye bomodin ema nipa abaho bia no o te de ayeka ikam enti no kasa foforo ene kasa hudo sunsun nim okay me fantini se me ka twi a kasa foforo ma me ikam se me ka twi me ka hausa me ka dagoma kasa hudo right sunsun nim and the kasa foforo kasa hudo or for a purpose say ni dwumedi no e say omo kakasa omo ensua as the two no say omo ekan send the honhom no hia say omo nka and na eye onyankopon na ete ekira eye saade no okay all right indi enei se obi ka bia na eye unyame honhom na ahya ne se onka me da say so obi ka bia ne ya menyim send ko pese oka o de yeden ande nipa no ka bia o ka yeden okay I didn't pese oka ye kwehia sorry na osofo u be preach we say and ye be preach we you find swari kasem I didn't pese oka swari kasa wa bra ye na wo nyina so etwifo okay right na ene de krampo no wo mo mfa emprechi okay wo mo de bomb paye te se de na bishop kano okay wo ho enom enti mimisa se ye kwa asore so na se nyame de opeso o the message ba okay obi ntimi nka no kasa
different from the yenim dadamu. Me da say. O say o kan o say nyame pese or the message ba. Say first no Paul no time. What that revelation no about Right. Oh yeah, oba a see prophet so a prophet had one message about. Right. And because those days not church are very young. And the young not church need the knowledge of God. Yankopo nyimzi a kwanya also omfaso a bomb bra. Ahanti onyankopon at the sat a church no at the buy. Send a beya ne full knowledge ebaba. And then ya onyankopon asam. Send onyankopon a person ya faso boy ya brafa. And say ya question mudim nende ya wa esumuno na yeso prophecy aba o say mema prophecy aba yenti ya nyankopon say adwumambo ye mu we prophecy Okay. because nyankopon na o chi adwumambo dada chokonkron no aka dada and say ya ka say and the message be person oba means that nyankopon person oyi bibi foforo apart from the Bible. Oh, okay. And no bibi foforo bi bia no be outside the Bible. Outside the Bible. And you say near esas near bia say ejina near wo Bible no mu. Sure. By adanse na ejina so be na wo Bible no mu a e kire say kasa foforo ye hunu ye ewo Pentecost dano emu no etwam. Ejina so ye de wen. Me da say say ye kan enne nya yeti nyina no omo e de bo mpaye. But you can ask the tune so the one so na omo afa mo mpaye. Ekan enti no ngia so no ba ko ye no ho no ya ose na omo de ka ensem akese ana omo da onyankopon kase yedi eno no ye mpaye ba na say ye o pesa wo danyame kese ye dia o be ka say o tontono onyankopon enti no eno no sa anyempa ya kwan be na be fa so a o be ye no e wo say wo ka say ye kan mpaebo a mpaebo de eye enkomoja wo ne nyankopon edi o right wenya de na wo ka che onyankopon enwa say me tontum nyankopon a me ntum e wo say wontumi nkasa sa aja ne mpaebo nti eye den ya eye communication mu hu say onyankopon da ne nukura bi edi hwe ebra eba sa no amda chapter 2 verse 11 downwards or 14 right Peter and the 12 sorry see kasa no mkan verse 11 downwards say creator for ne Arab and person what can 14 impo verse 14 na Petro ni duba kono sorry jinai na woma no man ne so kan kire won say Yuda merima ne mo a moti Jerusalem nyina monhunu yei na moma mensemu yi nkomansum na yenum mmronsa sede mususu yi emu say omu hu bida omu nti bida egamu mo adwen cham say na omu ka no obi a abro nse bi na okeka nsensem bi how possible say obi a abro nsa kura betumi aka ukrum kasa right wenum bronza egamu na yamuti ya every say anapa nonkron na yei ne de odifo Yoel kan no oye prophecy and prophecy bi ana ode ye for feeling again in the Old Testament Joel chapter 2 verse 28 to 32 and is asem na Joel kan no I will say bemu okay na Joel say na yei ne de odifo Yoel kan say onyankopon say na ebeba say na edi ekire no mu mehwie me honhom no bi megu honam nyina so okay honam nyina so na wa ha no all press no enye kasa ehode mebinum kuto eye wiase nyina oka the gospel age enti no ahabon say konkron edwumedi no ye benya no mienu kwan so ye wo kasa bi dey wo enduring spirit ne wo the manifestation of the spirit actually saying ahano ye
the manifestation of the spirit in here whereby miracles say amrum wa bibi nsi instantaneously e wo Yesu din mu sori nanti wa sori say my apostles in here no eno nko na ye wo ye Onyankopɔn e de dom e Christopher nyina eno Onyankopɔn honhom e che ye mu na ya brabo e de ye nyina no ese owura Yesu Kristo again enti no ade no ye mienu ya nhwe ne ya e de bobrum okay your apostles in time bra na omo ho no kwan na won konkron fa so ye adwuma fa e wa apostles no emu aha no na miracles e ye adwuma no aha e na omo kakasa we omo nsua e na tije na wo kan se empire e na de omo de bompaye omo sua omo sua e na mo eka okay so wo nsua nso a obronsam oho adin nti ene de ye omo ye no ebe fall within Joel de no mu ana ene de nso ye de se be fall within Joel de no because Joel de no kan ye no ose awu yan kan kwase twaso na mehwie me honhom bi megu honam nyina so na mo memberma ne mo maba ahye nkom na mo mrante ehunu ensuade na mo mpenifo asoso adaye medase ayi se okase mo memberma ne mo maba be hye nkom a enkom hye eba for a purpose Yakupon message eba in the ebra na apostles no no sa message no or the church no that in some now so no more add document it okay enti ya kasa obi a prophet obi okasama Onyankopon okay messenger of God you see erade eyi bribi edi a kire sa nipa no ntasam na nipa so adenedi a kire Yakupon crofo but yanka hu so say e wo New Testament no prophets nyina no omo ye adwuma e wasafo no omo ye adwuma outside the church eti Yakupon yi bibia di e kire prophet no a omo nso e de na di e kire asoma no ebra Paul e wo 1 Corinthians 14 no 1 o say admacha no mombo umode pa da di nya pa se mo eden mbashankom that prophecy there oyen chechire sa prophecy na that word there na yen chechire yeah oye prophet ne prophecy ne adwuma wa ba enwa prophet bia no or come out with a prophecy a prophecy and a prophecy no otum that prophesy no kasa yaka yaka until in a way prophecy no or ten ebe ye teaching because kasa na nipa na aka no efa say yeti yai assume say your those days mu a ebi a wo ye prophet Manyankopon e de dua wo so a wo ka no wo ma prophecy a message e ba wie na abaye prophesy so prophesy no ye yusu whereby ya de che Onyankopon asem okay so 1 Corinthians chapter 14 verse 1 onyame na de ayi ache no say bia asem se na ebesi enti muntu na mon we de na no bedane preaching Paul ka jam say mombo modern say mba yeden I say mompe odechiri kwan na mombo modern mombo hunhum achede no homoden ne titire say mo be hyenkom say ne titire say mo be hyenkom a che say e ka say enkom hye no so obia nka Yakupon yi bibia edi ache so onka dia na che say memesi nyina no obia betima ache so obia hyenkom so prophesy I wa ha more teaching okay mombo modern say Onyankopon asam aba no mo bosua na mo akire mu ye eso obi ba mo guidance mu anase mo hye di mu na se mutumi eche urade asem ye ya oye better sende obaka kase bia nipa no onti ase nti enei komshafo no ebi wo ho ene yini komshafo
nti we ni aye kan ye ebe ye den etimi abam ye brei so medase ana mi cho say ye brei si sa adwuma no omo aye wi aha onyankopon yenya akomhyefo den mo ba ya onyankopon ne kre obededi edama echima fi enga eja mi cho say bible no yesua but yesua so a so hu ensam no ma yebutumi da ye adwuma nde ene da yentumi fa ye adwuma nde aha ayasa ye de bobrum enti no den say obaka say ye wo prophet ende prophet no means that ye wo ebinum a sira abepemenda no onyankopon esan eyi ne nokra bi edi ekyeren I would just say the Bible no enya complete my yen. Okay. Still I know see nya baby fufro e ka ho. But first Galatians chapter 1 verse 8. That say say apostles in time plan no omo e conclude say onyankopon asam no aye complete. Aye complete which means ye nya new revelation bia. Okay. Ehun be nya da odi nya prophets. Me da say. Yeah. Inti natural say woda so gina so say kasa no said ye kan nei no yeah eni bible gina so bia ani ena eye yemfa mompa ye ani ena ade say nyame ne obeyi akire bia wayi akire awie sure enti ye bresu no ne aka ne say ye besua chokronkron no ena wakan so say chro no so nye bibia mpo ne wo mu a ene ye applicable we ye life mu even do e wo twere no mu okay me da say wo be home wo ha na makọ bishop ho enche ye be ma afrefo nso abam dikanje number ne to ho ansa 0260196062 0260196063 ebere no so a eno na wo de be frɛ afi wo Facebook no nso a obetinde wadwenkyerɛ ato ho enom Sompa 101.1 FM Facebook ena YouTube ni nyina ewo ho enom enti yanko Bishop mamembra wo ho enom na bonetofa ewo ha emayen sese why submission ena osempakani nso aka ne de afi diambiem na aka mu opese obone tofa de mai na minya kwan san mra wono ne ansa na ya fa frefo okay me pese me address nsem na oka ye ni bi yankwa ya oka bibi se kasa foforo ene kasa hodo the same samtini ya o se kasa foforo ene kasa hodo the same kasa foforo ne kasa hodo nye the same nti o edinta wo kasa enye the same hwe ko Acts chapter 2 ho na me nkyerɛ sɛ enye the same ya wo bibi ho no ma ye fa no mother tongue ni ye wo ma me kasa na owu wo mu no nti me ya santini nti me mother tongue no ya sante eno ne me kasa ma me wu mi wo okay for Acts chapter 2 ho no verse 4 Act 2 no I can verse 8 verse number 4 okay Act 2 4 no radiasem na ho konkron ye we nyina mama o se na Yakobo ho konkron na ye o mu nyina mama na wo firi ase kasa foforo na o mu firi ase kasa foforo sɛde honhom no ma won sɛ won ka no sɛde honhom no ma o mu kwan sɛ wo mu enka no verse 8 verse 8 na den na ye hina tes yen ara yen kasa wo wo yen mu na o se na den ye te ye kasa wo wo yen wo mu no na sɛ wo mu mother tongue no e wo ho wo mu mother tongue no ye Galilee for kasa anase Aramaic kasa anase me fanze Hebrew kasa but ye no mo ti wo masunu no na nye wo mu mother tongue no so it was na ye den ye te kasa no a wo wuye wo mu no ye se wo mu te kasa foforo bi enye wo mu mother tongue enti me ya santini ana me ko school na makosua brofo na mitimi ka brofo no ye kasa foforo edi mame so ana me ko college me ko secondary school so wo half as ni secondary school enti me ko transma ho no me te enzima kasa no so enti apart from a mother tongue no menya another tongue ye English language
because secondary school misua French kakra nti French me te kakra kakra bi ɛna masan so esua nzima so mete so nti at least mete kasa be miensa ade ka me ma me kasa na ya wu mu no nti saa kasa hodo no that different tongues no ɛno no yɛ kasa bi a mete nti ɛyɛ kasa hodo ɛna mete no kasa foforo no yɛ singular kasa foforo yɛ kasa foforo a kyerɛ sɛ singular kasa hodo no ɛyɛ plural nti ɛnya de korɔ kasa hodo no ɛyɛ plural kasa foforo no ɛyɛ singular nti sɛ wo mother tongue no yɛ asante na sɛ wo te English kan ho a wati kasa wote na bɛyɛ kasa na wati foforo na bɛyɛ kasa foforo aka wo kasa na wo ɛyɛ o maame kasa na wo de tete wo no ɛna wo kɔte different languages nso de kan ho a wote kasa hodo saa na ade ne te nti sɛ kasa hodo ne kasa foforo ne yɛ pa ɛnya saa na te right ɛna 2 wɔsan so si ayi ho no Acts chapter 2 ho no mo no wo man fa mompaye me san susu bio sɛ wo mu di bompaye na me nkyerɛ sɛ esada agina so no de wen na ɛkyerɛ sɛ wo mu di bompaye kan verse ahai chapter 2 de o sɛ enema kɛse na o di kankan ye no ɛnkyerɛ sɛ ɛyɛ empire ɛno ayɛ empire ano ani sɛ ɔka ne saa sɛ ɛnyɛ empire bo me bɛkyerɛ sɛ empire bo okay kyerɛ yɛ ni ɛnkyerɛ yɛ empire bo yes ɔsɛ yɛ preaching ti me san so akyerɛ ne sɛ ɛyɛ preaching no so wɔ hɔ preaching no Peter no di kasa no bompaye ɛna saa no o sandi preaching enie na ya dance ne yɛn kan verse 13 verse number 13 no Awurade asam sɛ na ibinum so didi fɛw sɛ nsa dɔkɔdɔkɔ na abo wɔsi na ibinum didi fɛw sɛ nsa dɔkɔdɔkɔ na aburu wɔ mu verse 14 na Petro ne di biako no sɔre gyinae na ɔmaane no so ka kyerɛ wɔn sɛ Yuda mmarima ne mu a muti Jerusalem nyinaa enti afɛ na Peter ba be preach o pa Peter ba be preach sɛ na wa duro no verse 14 no but in kan free verse 5 no dey ba ne yɛ sɛ wo mu di bɔ mpaye no kan free soro okay verse 5 no yeah na Yudafo bi a wɔyɛ nipa adeferefo a wo free wiase ama nyinaa muti Jerusalem na ene no ba ye no nipa bi be hia yeah na won adwene mu ye won sakasaka se obiara te se woreka ne krom kasa enti ede ba na no mu ye no mu ka kasa hodo no no ene nipa na adwene ayo mu kasa se obiara ye ka ne krom kasa na eye wanyina ahodwiri ne wanwa enti asem ne ye mu nyina ahodwiri ene wanwa na wɔka se ene mu ka se hwɛ wana wɔrekasa yi nyina inya Galileo ana Peter ene James ni John mu ne anuanu mu kasa no wo mu nya nkrofo bi wo mu firi Galilee ana na eye den wo mu ya Galileefo enti wo mu ka Aramaic kasa na ye den ena ye nyina ti yan ara yen kasa wo wo ye mu yi preaching in start you Peter mu nya start preaching na bi wo ma ye ha na wo mu ye den wo mu bompaye ena nkrofo no te enti kasa na wo mu te ye no eye ne awususu ana sɛ ye de atworo na ka de atworo na ka no sɛ na wo de bompaye yes tie contents no we dey tie contents no o se say sabre no o se na sabre no na party for na petty afo wo ho ene media for Elam for mu ene wona wote Mesopotamia ene wo mu te Iran ni Iraq no mu sankofo no wo ho ni Judea ene wo wo Judea ene Cappadocia no mu nyina ka ho Ponto ni Asia ena Asia Minor ba bia Turkey wo sisi ano na sankofo no nyina wo ho Phrygia ni Pamphylia ena Phrygia ena Pamphylia Misraim ni Libya Egypt fo nyina no mu wo ho Libya fo North Africa fo no na obi ni president wo ho sa da no Libya fa ba wo nyina ye Jew fo ye wo mu tete sa area ho no mu aba ne awoho a wo free Roma ena ahoho bi a mu free Rome fo no mu ka kasa ben wo mu ka Latin kasa na no mu ka Yuda ne wana wadane Yudafo ena Judea ne wo mu madane wo mu Jewfo wo mu Yefo ne Arabfo ye fo mu proselytes na Arabfo o bankrofo be se 17 kasa wo be se 17 ndi we nyina no obobodin na ye den kyerɛ sɛ wo mo de bompaye wo de mo kan na yete sɛ wose na enipa ni nyina kan sɛ wode yen kasa ɛkan Yankopɔn ade kase wo mu Peter James John no mani emma no sa enipa 120 no a wo mu kasa no wo mu de wo mu de kasa no ka Onyankopɔn ho ade kase ɛna 14 no ndi me ba to me bo okay enipa be se 120 no wo mu ntimi nkasa mum se wo mu preachi na nipa 120 ni nyina preachi abom yenya ne sa prayers empabon yetimi enipa dodo wotimi bom yebo
ɛnyɛ fa no dodo mpaebɔ no so enti no mu di bɔ mpaeɛ di ka Nyankopɔn ɛho adekɛseɛ saa asɛm na ɛsɛ ɔte aseɛ sɛ no mu di ka Nyankopɔn ho adekɛseɛ di a no mu di bɔ mpaeɛ enti after that no wo yɛsie wie afei na preaching nakasa eba so verse 14 no enti asɛm ne say Petro asenka enti Peter be preachi afei na Peter be preachi na Petro ni du bia ko before then wo maka Nyankopɔn ho adekɛseɛ na wie o afei na Peter be ma ni speech no ɛna ɔman no so ka kyerɛ wɔn sɛ enti Peter hyase na o preach na o ka kyerɛ wɔn sɛ Yuda mmarima Jew mmarima mo ba be hye mu no mo a mo ti Jerusalem nyinaa ɛne mo a mo ti Jerusalem kurom nyinaa mo hunu yei mo nti ase na mo hu saa de we sɛ na mo ma mensɛm yi nkɔmasom na me nsɛm a me kan mo ma nkɔmasom na yeinum mmoro nsa sɛ yɛn yɛmmoro nsa o no ebinom edi omu fa o sɛ o ma bo na Peter sɛ yɛmmoro o sɛdeɛ mo susu yi sɛdeɛ mo adwen kyerɛ mo sɛ yɛabobo nsa no efiri sɛ wɔsi efiri sɛ ɛyɛ adekyea mu dɔn a ɛtɔ so miɛnsa afei na de akyea ɛyɛ dɔn ɛtɔ so miɛnsa woni me dɔn ɛtɔ so miɛnsa no anopa 8 o'clock to 9 wo sɛ Israel for time na wo mu use no abrofo no yɛ de yɛ use yɛ de akyire abrofo no dane no wo ma dane no watch ankasa abrofo no si ntrase ɛna wo mu de aba nti sɛ Bible no ka ɛdɔn edi nkan a ɛdɔn edi nkan ya anopa 6 o'clock to 7 ɛdɔn ɛtɔ so mienu yɛ 7 o'clock to 8 ɛna ɛdɔn ɛtɔ so miɛnsa yɛ 8 o'clock to 9 ɛyɛ dɔn ɛyɛ 1 hour 60 minutes ɛna wom nti ɔka kyerɛ mu sɛ ɛyɛ dɔn a ɛtɔ so miɛnsa 8 o'clock to 9 deɛ anopa deɛ ɛyɛ ne ɛkɔboro nsa yɛmbore okay so enti afei na Peter be preachi enti o preachi yɛ no enipa saa da no a wo kan chapter 2 na de kokosi na wie ya enipa be sɛ 3000 ɛna mu bu asu saa da no a obi anka tɔn so saa da no saa enipa 3000 na enipa bo record wɔ hɔ sɛ wo mu ka tɔn so Peter no mu na ka tɔn so no wo mu de bompaye wo mu wie yɛ no ɛna wo mu sa Peter nso gyina wo mu nyina nan nipa nyina ntimi preachi saa ɛna ɔno ma message no enti owie ya no okoduru verse 37 na nipa no se asɛm a ɔkeka de wo ya komam yɛnyɛ dɛn ɛna Peter ma bet wɔte ya no wo na komam asɛm na ɔmte ya verse 37 asɛm no wo na komam aha na ɔmu ka sɛ yɛnyɛ dɛn na Peter se ɔmu clean no sɛ first repent a process repent be baptized in the name of Jesus and you for the remission of your sin remission ni nya wo bɔne a wobɛtena Kristo Yesu ma bɛdi no ɔde akyɛ wo wo bɔne a wodi dada na ansa na wo bɛ Kristo mu no ɛna ɔde kyɛw ɛno yɛ for remission of sin na and you shall receive the gift of the Spirit ɛna ɔsɛ ɔbɛma mo honhom adoma kyɛdeɛ no a process once akra wadwen a ontimi mo wasu yentimi mo wasu ɛna sɛ yɛbo wasu wia nso a ansa na honhom na timi aba wo so enti honhom ba ayɛ no gifts no deɛ ɛwɔ hɔ so ɛnɛ ya mi anya me nwanwa me nte bɔdga kasa ba me metimi akɔ bɔdga akɔ preach sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ bɔdga fo no sɛ wo mu ate me kasa no a me ka no a obeti ada sɛ obetane me kasa no atwi na me ka no ama maka mu krom bɔdga kasa no Nyankopɔn obetimi ayɛ ana sɛ obema ka me twi kasa no a but nkrofo na sum no kasa ni duru hɔ pɛ ebe dane wo mu krom kasa na mu mate ase ɛnɛ sɛ mpanifo kɔ yɛ meeting na wo de mu yɛ wo mu timi di headphone bi ɛde sɛ wo mu ti na ba ko gyina hɔ no ɔka English language wo mu maka nyina China fo ne ade nyina wo bɛte sɛ ɔka kasa bi a wo mu te ase anipa timi yɛ enti Nyankopɔn so betimi ayɛ hwɛ wo sɛ asafo mu no wo ka Ephesians 4:11 a was in the in church no wa me binum ayɛ prophets wa me binum ayɛ apostles prophets teachers pastors onemu aso mpaninie no 5 bi wɔ hɔ na ɛrɛ ne ka sɛ aso no saa mpaninie ni nyina atwam gift no Nyankopɔn adoma kyɛdeɛ ntwam yo ɛwɔ kwan Nyankopɔn fa so yusu no so enti ebia star na Nyankopɔn yusu ade no ɛna intensity no ɛna ebia nsesaya bam ɛne ɛwo ka me no bɛ ya adwene sɛ intensity no deɛ Nyankopɔn asesem because as at that time no sɛ wo pɛ sɛ wo carry message no na wo di free Jewfo no na wo di kɔ amamamufo no mu a na nya easy so but saa time New Testament ni hɔ mame nko yɛn translations ni hɔ enti wo bɛda na wo di message na kɔ mame nko ɔsampa ka ni hɔ na yɛba yɛbɛfa afrɛfo no ansa na waba be wrap it up kra ede amayen ewo ha sempa kani se yaba be gina nkwantanan wo de o se ye de preaching ko a bishop nso ama ya kenkan se ye di kind de bompa ye nyame ensama kese no a o ye kan na ye mpai bo ansa na preaching no
eba abeto so ndi oda Roma ma mentie dia akamu ansa na yakwa ahoma ne so me da se oye mo wa yensan kan Acts chapter 2 verse number 11 say sela no ye be gina so akase engrofo no omo de bompae Acts chapter 2 verse number 11 right yeah Creator for ne Arab for yet say what they yen kasa ka nyankopon nwuma kese meka kasa foforo no ane kasa hodo na oye no Mark chapter 16 ya kane no onyankopon Jesus Christ is so afone say mo baka kasa foforo okay mo kasa no mo ya jufo but mo baka kasa foforo engrofo enum te say na illustration no mai no omoka but na nations ebe show na no omoti right more than one language. Okay. Where the Persians were there, Cretans and Arabs, we hear them speaking in our own tongues the wonderful works of God. Now yesterday that the wonderful works of God, you know, I am Bible. Oh no, what is prayer? Say nimpati say ebia ya ka onyankopon ne keseye ho asama ayem paibo esa ka mpo ye bakara praises say be tuntu onyankopon na say ya ka onyankopon keseye. This is not prayer. Okay. Because you can prayer and paibo no eye enkitewudi a woni onyankopon na edi wo ka wonya asem bi ache onyankopon enkan but when one can say omo ene nyankopon kasa yet say omo de ye kasa ka onyankopon ne awonwa di yo nwuma kese ana ne nwuma kese ayan paibo enkan empaibo de eyewo woni nyankopon asam ndi say ayan paibo a enja ye nwa kasa wona asam okay but sisi anadno efa omo ho so why ne like can listen ebra asafo no shase no na for the first 100 years because the last apostle John away around AD 96 so you can roughly 1800 and the last apostle a few years so miraculous gifts say anwade yo acheze no is easy okay again say makaka se bia mensua say endam ne ko bolga say ekoye preaching wo bolga me amaya fantini say bolga ka san mementi and say me ko say koye preaching wo ho a ene o say menya obi a otisa bolga ka san say me kan wachim right again right and say me ko bolga me so me bompaye ase nyankopon say omo mitumi me tacha mano endane se na be ya metumi e preach obaga kasemu a eno no obobo won paisa well edin say besisa because the knowledge is there or say wusua kasa no me nsua ebinim wo hwa metum a kiremu adin che yen sa asofu bebre omo ya sa asofu a bebre mpo omo agitum say ana omo susu say sa achaje no ende ya eda so ho no omo ko program sa omo ankasa kasa omo preach sign per ebinim a omo kire omo asemu chese what can Acts chapter 2 na sanya wo hom no ede ma omo chapter 2 verse 4 no chese hom konkon nankasa e na oye saa na oye for a purpose ya ka for a purpose un say Acts chapter 10 Cornelius if for no na omo ye Christian for omo ye amramemfo ti onyankopon eye saaja no as a sign a o chese waje amramemfo so iron atumu ono nche se engrofo no so o se omo from bompae the same way na si wo Acts chapter 10 no verse 44 to 46 omo kasa no a picture no ka bi no pepe okay again Woka chapter 11 verse 17 umgwagwa say chokonkwa no say onyankopon eyesa as a sign say oje amramemfo no atumu ene onyankopon as a sign no o say omo from bompae that be o say
Acts chapter 10 one so omo di yi onyankopon aye. Okay. Eti yamfa tongues embo empaye. 1 Corinthians chapter 14 no verse 2 ebinum ka say o esumasam mystery no mysteries na wo no enche say wo enipa na wo yi bibie di ache onyankopon dabi na mom onyankopon ono na oyi bibi edi ache nimpa because nimpa dia ja wo mu bia onyankopon nim. So 1 Corinthians chapter 14 verse number 2 Paul say obi kakasa no a enya kasa all the bomb paye kasa oye revelation aba efi nyankopon nchen. So that revelation no or say about say ye be kirem for the edification of the church say asafo no ye hyiemu no eba ma entoso. And you know where in the New Testament or just say ye de kasa foforo anaze kasa hodo and bompaye. Okay. Bibi say no. Right. And ye hu Bible no eye onyankopon na de ye supernatural gifts out the man church no for a while. Abra apostles no efrimo na yenya complete revelation of God in the yenya those gifts in biom. Nti esi. Right. Yeda ase bebre abusanfo at this point yebeba wo ho na de wadwen kyerɛ aba wo hwɛ enkomo a yedie ya ade ba ko a wo mienu nyinaa adwene esai so en se ade a kwan a yefa so a ye ne nei de eno de nye saa na wo twere no mu na apart from eno de o se bakani se yemfa mompa ye bishop say ye de bompa ye eno na yaba abeduru saa nkwanta nan no eso onso wadwen kyerɛ de wo hia 0260 196062 0260196063 wadaroma ofre na waba be kyerɛ onso wadwen mepakyɛw ma anidie mra kasa no mu enye akinye na yeje ye de sua nyame asem enti sa ono obi anya adwen a kyerɛ ne enti a wonne no enya adwen na yentume enko ye ne ye ne sa ebeboa ama yenya ebia na so de ya asem bisa ubisa ye be kyerɛ ana ye be kyerɛ mu ede ama 0260 196062 0260 196063 na wabaso Facebook no so set kwao or say good evening, I like this program very much, it's very educative. Nede ode baye ni Bobby Blay or say God bless you for organizing this program or also nede a ode baye eni ewo Facebook no so Sompa 101.1 FM and at YouTube no Sompa 101.1 FM sa na ode adwenkyerɛ no aba abetum and this say there ye ma kwan na wafrɛ aba so aba behwɛ said there onso wadwen esi wo okay abusafo 30 go no enye ayinti no wadaroma o ma frɛ number we say 0509 45 51 68 0509 45 51 68 ofre eno a yebefawo 30 go no a yede ye adwuma dada no sense adwumre network no wo problem enti frɛ voda number we 0509 45 51 68 0509 45 51 68 na wafrɛ abam aba abɛkyerɛ sɛdeɛ wonso wadwen ɛyɛwo ɛwɔ enkomo yi ɛso ɛwɔ ɛha ɛnom yɛmfa ofreni a odi kan. Hello, good evening. Good evening. Good evening, baby. I'll kasafi. Medase, my inti wanyumre. Yo, medase. Imagine trying to say.
And then what you may be ultimately a casa every day share Olympians and I know what means them more ultimately or the car as Olympians in the NTR. You know, Yamara. That would you want the friend in the casa. It is a word from Yeda say no one so there or there eba ye 0509 455168 0509 45 51 68 sa number ofra yebefa wadwen kyerɛ ɛwɔ so na ye no edi enkomo anwumre ɛwɔ dwumadie no ɛso wei ɛyɛ ugidie ne sɛn kwasiada wei ɛne kwasiada bia anwumre nonso empaimu ɛna yɛtena ase na yɛde ɛba okay bishop I think say yeah okay yɛmfa wei answer good evening good evening baby okasafi Tato ofambo da yin kasakin alas medase mayenti wanwumre Neso imagine cha kada mtibane de ehwe chama mutma chama kachama umbe chama kafande de muno buwa ngam litini na se wote de wode nyankopon nade na sanere kasa after because so what the bonfire and ka muno buguni na len kada na we ye galani kwa because people will lead in Bible. But I found there I want the preaching into the preach into the preaching. Now what chance and I really mean a gallery for because me and company think can dash Peter about there or the heavens are one. That means Peter they need preaching into Kakano preaching now. What's in a one go on? Also there. Moving song. Nyankopon asem na wale ya njem na Peter yi preaching ma eme ko for 3000 gbesu nto ho no preaching kaka call do ho na ko fun no na wo kasem timoso no because ana azaya ho na hospital opoto fanu no be ka sa cho ma nto come na Bible na so from Isaiah there out of one that mean new town not the better show my enjoy on your people that Peter there in function over because now I from out to there or the new town not the better show man you say Peter now after failure them as they are no function into on your Bible Yan said that Sibebre obetime afre na waba so 0509 45 51 68 0509 45 51 68 uremwa yebefa na yeno ade enkomo odo message nso eba yebehwe na yaka we ede o say please I want to ask Bishop if this modern day tongues is the right way to go. Collins in Suta Nedia or de buy near and the question I come Bishop was say a nay Casahodono enone e kwanya e was say ye faso edi ye juma ana okay at this point Bishop I think say ubetime the way I shall respond na fe or the or other message I cannot ask na yet to me ako maka se nyankopon ewo admachede odi amaye onam hunkron so no odi sa admachede ndi amaye right enti tongues ni one of the gifts enti ntwam na obisa me say this is the right way as I say kwana so me din kan ka say tongues no de omu kan wa system ni mu no enya bini de wo Bible ni mu no okay maka several times em say me kan ontie de me kan no enti say de wo system ni mu no o ka say eno na ye nko ye fa so akode a
answer ne say no anya no okay na mum adma chede bi a entwam enti onyankopon ebetime yusu any point in time bi ade ayo onu onyankopon na ade a opese ode right two back no frɛ na no ka say me or insist say still no as chapter 2 hono no enya mpaibo na eyi preaching na no mu preaching wuti asem o ka shi mu no no o see ya modo do mpae so na ya do mpae na ewumu eba anka wumu nka sa kasa no na so mu no wumu modo do mpae Bible no so New Testament no entwa do mpae ubenya so many instances a ubehu se enipa asafo na ko hia ma wo mu bɔ mpae a ɛyɛ dodo mpae a nipa ni nyina obi aka de ɛwɔ na koma so a wɔka kyerɛ Awurade but ɔno na soro mu no wo mu bɔ mpae a wo mu mododo mpae emom nipa baako ɛna gyina na ɔbɔ mpae no ma wo mu nyina enti based upon that no ɛna ɔka sɛ ɛnyɛ mpae no wo mu bɔɛ enti until he comes out of the box or the box bi he said until he comes out of that mentality no ni box no him no ontimi anti de make na seda empire si ye bom empire a eye nipa dom yetimi ye nyina yetimi hia bom empire ena empire nso no nya empire enya tembia na ye bom empire a ne e bi se Nyankopon se Nyankopon mi hia we yo fama me Nyankopon mi hia we fama me da bi empire bo na egu ahodo eturo bi a empire bi wo ho a ya target ni se empire we ya ye egbe no ya de tuntum Nyankopon ye bo Nyankopon abodin na ye grezi no saa eno no ye empire e betimi abo even crowd for program na ye call ye no ana say bia ye guso ye bo empire na eduru ba bia ye betimi change topic subject matter na ye kan wasem no enti eno ne ye ya ne koduru ba bia ene ko ebekwa ko ba say ye mo empire na ye mfa ye bisade bi ento Awurade ani so enti say o ka say enya empire na no mu bo just because say no empire de ye de asem de to Awurade ani mu a ne ye mfa empire bo so enka Nyankopon asem kwasi ana e te say de Bible kan ya ye de empire e kan Nyankopon ho asem kwasi no Deuteronomy 3:23 no Mose empire bo o sha asie no o se mesre Awurade sa abre no se Awurade Nyankopon wo free asie de wo kase ene won sa eye den ne won sa eye den no akire wako a na onyame ben na owo soro ana asase so a ebutumi ayo unwuma wone waman unwuma ne waman ye yibi enti ede ade na prophet Moses oye no so obon pa ye enti oye den ede ba de na osra free Nyankopon ho no on sra fi otuntum Nyankopon opagya Nyankopon enti edu ba bi a ye de mpa ye no epagya Nyankopon sa na esi ye wo accept tu ho no no okay enti mesre my brother say okofia ana okwa no atunbo ase acheck ho no mi right wa check ho no mi no so yi ai okay prayerfully Bajo, what's my idea we na yankwe? Okay. Me that's it. Yeah, can you say? Onyankopon o ni nyimdi mu no. Church no a shase. O de achaze ahubi edidum church no for a purpose and for a reason, for a season. Now a crow tongue speaking. Tongue speaking no a miracle. A miracle in the sense that ekakasa ensua Onyankopon nala ena ordane wantetema or Acts chapter 2 baba ya one man na we show ho nyina no wo beti asam nti no yejado rekade yamfa kasa menti efom bompai efom bompai because or Acts chapter 2 aya kan no engrofo no omote se then no yesa ekoti se so me de kasa bi bo empire me de kasa hodo kasa hodo te say more than one language empire na me bo no me fantini e bia me bo empire na me bo no yi German kasem owa masan maba yi British kasem sa we no eni Onyankopon enhihemu ene. Don't speaking yehu Bible no a supernatural gift. Right. Like a supernatural gift is something Onyankopon na say behind it or regulatory
the tongue and also kasa no or influence no and ye kasa bi yesua ya ba empire a Jesus Christ all share the sua for no kwan of first bomb Matthew chapter 6 no say mo bomb ya mon kase yema ye ja wo so che say ensama e wo empire bom no wo ka genyawo Acts chapter 2 there no omo e ka onyankopon ne anwanwade eyo no wo ba chemu ya hwemu untumi nkasa we no omo e de bo empire a che say no o say wo yusu sakasa no wa so dan mu wo kakase bi obi nche adan ya me de bo empire say o wa onyankopon betumi adane wo tetrema say empire na wo bo no bo kase mu a wonte ebi nche wo kranga zanga po wo kase kwa po wo so wonte na no ye bayende First Corinthians chapter 14 pochomfa anu enwi First Corinthians chapter 14 verse 14 and 15 anyway so Paul illustration this area so ban say asafun be hyiemu a or say de be bia no e de entoso eba ti ne okan ye 14 yes and 15 I say na say me bo mpaye kasa bi mu a me honhom na ebo mpaye na ma adwene de enso aba show say obo mpaye wo kasa bi mu a say tongues no na de bo mpaye a ma nkokwa kan ne me wa say de bi na me ye me ankasa me nim nya breka na afi eden me de me honhom be bo mpaye na me de ma adwene so abo mpaye je mpaye bo no wo bo mpaye a so wo use language bia na say language a wo ti ase enti wonim nya wo ka right again so wontumi choose language bia keke wo say me bo mpaye a wo language bim da bi me da say abisa for na chere say ne enkom no bi say but okay what the o number ne ana bishop ebia kamana me da say okay what the wachi akwan no number beto because we are disua bia na obi be frɛ na wama ye hunu wachi akwan yeah me no man no ye 0246 70 80 yeah from brother Philip Kofinyan preacher Church of Christ Market Circle right bishop enwure mechia ye tifo ni nyina o mo jerusa no mechia me ene me mba o mo jerusa ene me nananum nyina right mechia me wofa asefo nyina mechia Church of God 7 days asafo mani nyina ene asompa ni fo nyina the friend Bishop Maxwell upon Asare yeah me free Church of God 7 day na ya me be program ye main church no wo Brina Chim Angola side home ena ye branch back nso wo Aboso na back nso wo Achempim na Prisia wo Sampotemu ha and ye de besi until next week nyame ya adoma next week ye be ba be wie na ye bomb pies and next week the network no be kama amaye na ya be wie eye adesuan said ya aka na ye botaye no nya achinjeje eye adesuan said be ya ye nyina ye bete tworo no ene mu nsem ase ndi me number no main one am use no ye 0243 0243 25 68 98 0243 25 68 98 amen yeah that's bebre Bishop Maxwell Asare and our tenant say Church of God 7th day and ote nkano and earlier ote brother Philip Kofinyan so enka ni okenka ntro no ye Emmanuel Ansa ye Bible reader okay madam for me no mo se o mutie pa ba me ba mi chia won Eric Owatam so do na friend eto na Richmond no so te ahwete so yeah that's tie obi bia nyame nshraw Elian so brother Evans Labi ebe kenka ntro no bi ede ema ya busanfo ya de besi ha DJ Canada Roma ye call Facebook Sompa 101.1 and YouTube Sompa 101.1 hodnum ye sorry nyame ya adoma o kira homache be sense ba next week
yɛbɛba bɛwie topic wei na yɛafa topic foforɔ a yɛde bɛdi nkɔmmɔ nyame nhyerɛ obi bia na deɛ watie no ɛnso aba ɛmfa ɛma wo yɛda mo nyinaa ase